Over. Madam, I want to say. General. And then on to my dear, oh, sorry, and I made jabbo so. That's it. Remember, you're not an answer. I do so. Now, and there, ye Baba Beshe, now no Joda, you were Santa Henania Santa Martinase, as it's in a moon, and somewhere you were added to us Santa Many Moon, the kind ye, and Mraz or Henia or Baby do minor Bruno. Say you tuna dear swa. Now want to our woman as in a bush and a mammy femuno. You be chow in the Frequaniano ehon. And our fins of sono. A year and chay and chidro is as a tana. Now you ra a train as Santa Margin sees when our fins so. Steering committee. Na you say as I want dear woman a coffee mutino. Yes, I did be come. And a dear or come once some palm who say. And then I'm tinting videos so no a year. Sampa ene de ekoso sampa ene de ekoso wo eye amanten no ntine wadama eno hu nkomo na me pese yenzo ye hwe na won na yensua ho ade nti wadama yenhwe ye di kan yenhwe ye ka emra na ohene sese ya ganse nkansa abe ya santemra na eka ho no a eno no ye ka so ye tons as yeah was ye the development the edi kind no asante mra ne asante hyehyɛ yi mu no so we hene ton asase a hyehyɛ be ne da ho general anka ne nanka hyehyɛ da ho no ye sɛ asase bebrebe ne ana mfusase nti ebia tete asase na na fie beto na afie na ye beton nti nanka hyehyɛ no echemu miensa nanka baako aba ohenkese ho na baako akọ kuro ene ohena wo kuro ho ena de otiata asene so na echi no moye no saye nyi no enan nti enan no nka baako mra ohenkese ho baako nko kuro no so hene baako nko nkonya no ena na baako so nko eye de odoso no a eye omode ano na echi yewura so ye no se de nka beba no ho no ye mfanye nko ni mpuntu nti se no akwasa echi mu enan na ohene na fa baako nkonya no so afa baako na baako akokonya nkro ni mpuntu mu na de twato na ko de no do asase no so okay entina se no ye se asase a ye dodidi so no ekuru na ekura ba beto no na afa ye ba betete na me ye ne se ye bechemu na afa nso ye de esidan eno ne nchechemu no na se ye ton asase nso so ohene to so ohene ton na asase ba ko nso a eno so nchemu no etesen gofa eno so said o kan no nchemu no na nkese se be nya do o mai no ngasa ni ura enya bi na kuru no nsuso ura nsuso enya bi na mpuntuo ya ekoso kuru mu ene ye be fa nsenka committee na wo kuru na ka nsuso enya bi dia ye wo mu de so mo de development so koya ko du ba bi se o mo de ohene bi a ebata enchemu no ho no mo de sisi o mo kumba okay ubomu no ni kroma no kura de se o de ma kru no eye mpunduo no o mfa ma o o hene no ton kura kru no nte o ye pe o se me de akoma o hene o hene de akoma enso so no no na ne atena so ya ensisa okay enti man sa e ba ni sa no ena enyimfo no bi nso ye se se de ba o mo no ho no eno abi na o mo de ye nkunya no ho ne ma na se anyimfo sam nyina no mo de ye na ye se ono wa hina na ngasa na wa hwi ya na ono ne de no nyina ekọ akunya no ho no angasa nya bi ndi sa de a ene o mo bechi mu nan de o mo chi mu nan a no no tu ba ko na nkunya sam no nso ade ba ko die ne no ma de bi nkunya no ho no nso de ba ko
na the hotel or tea assassin so dear back. Na a committee, room committee for no assembly for so dear back. Ne de baako. In the woman so dear now on the bear mono. And said I yet mrakiti se enyamiensa. Ndi so ayenas or the year Jumane ye dear. If I say, and also at the one. Okay. Enti na che say ye kan de da akonya no ho no. Eno na ya na wode bo akonya no ho bra. E de bi ye mpuntu djuma de bi nso so ehwe ohema ne fensen de akanana. Ni nyina gina said ye beba afa. Even say ohema sanne or de sumna ho ne ade. Sa no mani nyina na se bia ankoyesa na bia kurono kura bia ento ade friend plot kura bi meto obi awo ne de na bibisa no de ba akonya no ho ye no man kechenkete skan kechenkete kanu sa hunti mi fa no ma bibire nhyem ene ewo ai nkura onu so sabe omo ewo kumase ana omo ben kumase ana omo ben nkura kase mu sa nkuro no de omunya sika na se omunya sika se wo de bi hwe bi ana o paja bibi ayo sa kuro no mu ase ba usia ayimfie bra sebe sika no eso nti obetim de aye sika no so ase ebia ebi kura betim akoye mawo nti ni nyina gina na kase na ya na ahema no bi enwinwi ebi nzu ye yona nwia onwinwi no se nani hu so no ono na ti kromo de wo tomo ye surveyor ba won nche awo sensan ni na wo hu na se ekobasa na yi umua no a no ne yona no ayirim pa so se na ono mun so a mo ye yona yi omo so nka hu se bibia ni hu a bibi ne ho na mom asan ko du se enyimfo nkebayo a won mun fa akonwa ni din no ananse kuro ni din no nya bibi entutu ngonwa no sabe ananjwe na obeyen ya ananjwa na obeyen ya ananse efrani se mbe na obedua sabe na kwaku bia aso ye bibi na de ato ho e de amada chinchin sa no ma no ese eba kanena nke wo ho akonwa na koko da ho akonwa na abefu da ho akonwa ene hu bibi asa ze wo hwe akobo a ye akobo ahene a obesi akobo ahene ahi efie kese wo bantime so nde we ye koko kese de to akonwa no ho ena ofenso ma ahene so okrako enso ku emfu o ye de atoto ho no ebia ye bi na emu no so enka ye se wo yo hena en wa ma to hwe no nkyere se ni gwa se wo ye tase ne de bia na asase be wo ha me atom bibia jese o fi ase kuma na o peja nema sabe ese bia o koje sika free bank ewo kronu din mu na de bi be to ho ndu nyuma ese sa nema ne timi peja mfa ho ba bia wo hye wedimi awo akura tu ya sabe bibi ti se obi meto fisase enso no obetimi aduame obetimi adua cashew obetimi adua bibi fufu obetimi abobuo aye ya anye wo sabe anya do wo hene no na wo ye emo na wo hweso jo ona bibi abeba bitwa wo wanimu jo nje se bibi sa esi general wo hene nhyehyɛ ya wo hene emra esa ba beka asante hu yi ese nananom a wo hwa wo hene etu won ade so nyina ya ahemfo a omo bebo omo ekuro na brom befa kuro ni nyina eja pade no won sei no sa nhyehyɛ yi anasa sa mre ya abe megedi ese wo hu nananom bi a omo abo omo kuro no abro pa wa wodi wani ko hu ye wodi wani ko hu ye net sei de ese say mpempi no bi obaba abro na ya na hotel nya ade ase
ɔde hye kan ɛta adwene didi kan din obeja ɛwɔ n'akyi ɛna ɔsan adwene n'abusua ɛho nti mpempi no kɔ kuro bi so na ho sɛ kuroma no timi ba ɔhene anim ɛne bedi nkɔmɔ wɔ nsɛm bi ti saa ho a na sɛ ɔhene ne bu kuro ni yie ɛna fam sɛ obɛkɔ kuro bi na obi ɛka asase ho asɛm ɔmo sɛ okɔ nana hɔ nya te sɛ ɔmo afɔm na abɔnten kuma sɛ kɔ nana hɔ na sɛ nana esisi nsɛm no adanse die paa na ɛyɛ ana deɛ ana na ɔhene ka ho asɛm no yɛ mpempi no wo sɛ obi abedi ade ɔbaa no na ahemfie ni hɔ na wɔsi ahemfie afei ne wo akyi no na akɔba sɛ na ɛnya ahemfie na ɛyɛ ɔno ano fie efisɛ wɔyɛ fie no wɔde din na yɛ nkrataa wanya fanto akonya no ho nti mahu saa ne ma ne bi nti kuro bi hɔ abɛkɔ no ne yɛsi deɛ yɛbɛdwene sɛ yɛ ahemfie kama ne wo akyi no sɛ nyɛ ahemfie na ɔde ma ne yere ne ma ne so so de ɔman ne japade ne siye kuro bi hɔ so abɛkɔ no ɔhene ba bia ntoma efra no fɛfɛfɛfɛ ne kyiri ne kama obewu ne sɛ ntoma bia ni akonya no ho obɛhwɛ no na ntoma no wakyɛ ne mu afiri akonya no mu ntoma no wakyɛ firi akonya no ho ɔyɛ ne sɛ ne dia nti me yɛhwɛ na sɛ deɛ wo kan deɛ na kyɛ sɛ nananom ntoma a wɔn fura wɔn ahene ma wɔn hyɛ ne nyinaa no wɔtɔ a wɔde ɔman ne sika na ɛtɔ ɛno nti no sɛ wɔni hɔnom a ɛyɛ japade ɛda akonya no ho ane ɛyɛ japade ɛda akonya no ɛfiri sɛ sɛbi meto no mehyɛ ne ntoma papa bi a wɔ hɔ na bidi ade wi a na akonya no ho ɛna na me yɛ de hyɛ brante no so na me mfra ntoma emu oduro nti wo sɛ me bedi ade wi no na ade hye bi nnumakuo bi okurum hɔ no ehu sɛ na na aba wɔ sɛ opie ɛna yɛ hyɛ asɛ maame ntoma obi okra adwumadie bi wɔ ha wɔ kwase na ama ho ntoma nti ama saa ntoma yi no na sɛ me ko bi ana me ho ayɛfɛ saa ntoma na nyɛ me dia ɛyɛ akonya ne dia ayɛ no amamre kwan so no me kɔ a ɛwɔ sɛ me de ma akonya no ni kwan sɛ me de kɔ na bi wɔ hɔ a na bi aba sɛ de me sɛ me ti wɔ me ne ntoma papa bi ayi na ma ba na afei ma me ntoma na ntoma ne nyina me de gu me yiri fie a mesi ama me yiri ne ma nti afei wo na chi no na akɔ te sɛ ɔbaa no ɛne ne ma de a nti ɔmo paa na ɔmo yɛ ma dɔyɛ na ɔmo de abrɛ mo nyɛ saa de a na akɔdi ɔbaa bɛma no abusia na sɛ ntoma nso so de nka bɛma ntoma a wofra de ɛyɛ ahene mu de ne nkɔsɛ nka ɛwɔ ahemfie ɛwɔ sɛ ɛwɔ ahemfie ɛni ahemfie kora ɛwɔ sɛ bi agya ase anabibi te saa na ɔmo na ɛhwɛ so na ɛyɛ akonya ne de a kyiniyɛ nkonya akama ɛtɔ ɛma ahemfo tena so nyinaa no ɛwɔ sɛ ɛka akonya no ho ni kwan sɛ ɛkɔdi me ankasa sɛ me nipadua no me yere ne me ma hɔ daabi okay na wofa wada mo me nhwɛ sɛ akonya a yɛ na bibi wɔ ho no ana sɛ ɛwɔ kurom a yɛ na yɛtɔn ho nsanse no ɛno yɛ na da yɛ na ɛba aheni mu a asɛ ɛma no enwinwi wɔ ho kyerɛ sɛ asɛ wɔhene no bibi ba ho a wɔhene no nko ana ɛfa ɔbaa no nso ɛnka ho adehyibusua no ofasi yɛka ɛfa no a ɛno yɛde bɔ akonya no ho bra no a wɔhema ɛne adehyibusua no a akonya no yɛ ɔmo dia no ɔmo nso so ɛwɔ so ɔmo nya biribi a na sɛ ɛbɛfiri ɔhene nankasa epem na wayɛ biribi de ama wɔn yɛdi kan ɛsɛ mu sɛ ahemfo no bebree ba na wafa ahenie ne sɛ ne dia na ɔde ɔno ara ne nneɛma a ɔwɔ ɛfra nkonya ne deɛ mpempi ya na ɔhene bia wɔ fie ansa na wɔbɛdi akonya ɛtɔ da bi kura wɔbɛdi akonya no kura nkurɔfoɔ kura tumi ka sɛ ɔni fie ebi sɛ wɔn ahu sɛ wɔn ayɛ a wɔn ni fie no na ahemfie no nko ara na ɛyɛ ne fie no ne nneɛma a ɛyɛ ɔno ara ne de akora tumi bɛka ahemfie hɔ ɛna obi so wɔ hɔ no nso a ɔni ahemfie ade a ɛbɛhia paa sɛ ahemfo bɛma wɔn ani akɔ ahemfie so ebi sɛ ahemfie deɛ ɛte sɛ asɔredan yɛmfa dako ɛna esi anaa yɛmfa afe mpo na esi ebetumi ahemfie betumi adi mfie bɛsɛ aduonu na egu so si esi ne kakrakra
enti ahemfie ni hɔ a ɔhene baabi a wotie biara no pɛ asase ne fi ahemfie ase sɛbe wofi ahemfie ase adampɔn mmienu a ɛbɛtumi de nkyiniiɛ ne ntwene ne nneɛma gu mu deɛ ɛno ɛbɛtumi na yi bɛwɔ ne patum bɛwɔ ama yɛde saa nneɛma no agu hɔ na wɔdeɛ wobɛhu a na sɛbe ɔman bi a menim wɔ mo obiara te ne fie ɛna di ɔhene nti ɔhene koraa ada di pefee sɛ osisi ɔman no koraa yɛapam no na ɔsɛ menkɔ sɛ metumi fie na ɔte ne fie na ɛdi hene nti ɛhefa na ade kɔ akɔpam no na foforɔ so woba bɛpam no wɔ ɔno ani fie ɛnyɛ yie asɔre ɔno nso metumi fie me nso medi me hene ɛsisisisi wɔ aman pii so yɛmma mu ha santema mu ha deɛ yɛana ahemfie kɔ but aman no bebree wɔ Ghana ha ayi ɔmo hu saa amaneɛ no ahenni ne to no a ɔdi no wɔ ne fie ne mmom asante deɛ ɛto a ɛfɛn sɛ ahemfie wɔ hɔ na deɛ baabi a bi nie no nso mfa ho sɛ hɔ yɛ akuraase kyɛ deɛ tie wia no sɛ ebi ba hɔ ahemfo no efi aseɛ ne yɛwɔ ahemfie ama no kɔpie sɛ abusuafie koraa ne yɛwɔ yɛayɛfrɛ hɔ fi kɛsie mu ɛnyɛ ahemfie abusua no ahodoɔ no obiara wɔ ne deɛ nti na abewie abusua puduo no a abusua panyin ɛda no ɛno no na ɔnte hɔ koraa yɛfrɛ hɔ fi kɛsie mu ɛhɔ na yɛhyia so nti saa no ma nyina na wonam a wohu biom ɛfi sɛ kane no na yɛta hu sɛ tayɛ tadan anaa takwame dan kɛseɛ paa nso na ne papa mu ana sɛ obi bɛdi ade a ɔba no akonya bia na mekɔte ho asɛm na mo ntoma bɛɛ sɛ ahenan 400 na na bɛdi ade ɛbrɛ a wuyɛ no yɛkɔhwɛ na ntoma na ka bɛɛ 50 watɔn ne nyina sɛ wɔtɔn yɛ so de kyɛ ne yere oyɛ ntimi ehu nti sɛ bibi saa na ɔhene ka sɛ saa asɛm ne si a ɛne ɔbaa no ɔwɔ saa bɛma no a obɛdi akonya no na afɛm hɔ no yɛ so mu sɛ mo kɔhwɛ saa ne ma ne mmra sɛ mo ntimi akɔhwɛ amada na sɛ efiri hɔ kɔ no ya pa mo afiri akonya no sɛ mo ni bi ewu no ai sɛ ɔtɔ obi nyɛ de hyɛ de a ɔno no already wɔkɔ dada ne mo wa wo yɛ de hyɛ na wawu akonya no so anaasɛ bebi nti wafiri akonya no so no na ɛkɔba sɛ wo ba na yɛwo ba no ehu sɛ na kyiniɛ baako ɛna da hɔ ne ɛwɔ nkonya bi ahwɛdɔm ana nkonya we ni we ɛwɔ hɔ wo ba no ne ɛwɔ sika se ɛda account no mu ne bi sa wo ba yɛ no sika yɛ bu kama ka ɛwɔ hɔ sika da ho no ne agya ho nyina ne yɛ bu ama sika da mu no asa de na de yɛ ɔse hu ne bi a esisi ya na de sɛ car no oba na beto car miensa wo kɔ na kase de na wo hɔ na beto yɛ na wo he nti sɛ want me an kyerɛkyerɛ m baabi yɛ faide a na na sɛ ba sa de a ɛwɔ sɛ twa fira kɔnyam so abo man no na kyerɛ sɛ yɛ friends sɛ yɛ bu kama wo de a ne de japade wo ba bɛhwɛ so ne de akyɛ wo nsa de a na so wo ho kwan sɛ ana sɛ mmara ne hyɛ wo sɛ wo nso so yɛ na wo yɛ ho akonta de kyerɛ nkonya sofo ɛwɔ sɛ wo yɛ na bibi ne ha so hun sɛ ɔno na aba ne nti no asɛm bi ani hɔ no ma woni nkuntan bi abu de kyerɛ ɛhɛ ne nkonya sofo anasɛ na manfo amamre kwan so no ɔhene bu nkonta kyerɛ de nkonya sofo no nanso ebi mu wɔ hɔ no ma na ɔmo huhu nti no yɛntumi mi sɛ ɔmo saa ne ma no nti ɛba saa na ɛyɛ na ɛkɔba okay nti na sɛ yi no ɔhene ahyɛ mmere mu kena no ebe makwan ama ɛyɛ nkonya sofo ɔmo ne ahemfo ne bi wɔ nsɛm ɛne adehyebusua ne bi nsusu a ɔmo so da ne da yɛ den amanso ɔmo de bɛba bɛfɔrefɔre wo no ebe makwan ama ɔmo so asɔre de kwadu aba bɛbobɔbɔ ahemfo no mu bi ana sɛ mmere yɛ abɛyɛ ɛbɛhyɛ ahemfo no mu bi ama ɔmo atena se yie ɛsan sɛ ebi mo ɛha pa de tene sɛ ɛnyɛ sɛ ɔmo de ba bɛtetɛtetɛ sɛ ebi a wo diska na yɛ bibio na ɛyɛ na mpempin so ɔhene bi ɛte akonya so na wɔyɛ saa ne ma na ne konya sofo ɛne abusuafo ɛbɛn no ɛyɛ na ɔmo nim afisɛ na na bae no wobɛhu sɛ ɔsɔre a ɔfiri ahemfie akɔ ne fie bi a na wafiri atoma ba akɔkɔ ɛnsa ma biem wobɛhwɛ na
chini a obeto se wa hemfie no na kakra no page chini no de akosi befie a wote nti se wo ye sa o so mo e sha se emmo ni bere se no bedu ba bi no bo hwe na hemfie ho no hwe ni ho nti oba na wan sese no ho ni fie a won me sese no ho hemfie okay e ba sa ntwe okay na wofa ebi wo ho nso so a utimi wu se Abraham ni se ensem bi wo ho no be ekobe ensem bi wo ha e ba ahanimu a na so ayide shebrant ye de na ba no woni ne hwe quarter plot okrampo no anaze entoma debu akrampo se me ka se e bo bi kwadu na se debu akra na mu de debu na e bo no kwadu se ne debu a wode wada wodi bua na ye ne maame dia na nso nipa kwa ne beba no be enfie kakra ni no bo nse ni fie akese a wasisie no na se ne nyina ye embe yakonya no ho pempena de a obenya na se konya no ho japade ene ono de na ye ne japade na ni kuro no ankasa no wonye hwenfa mma kuro no eba ne saa no a ye nyemfa ne kwadu mai anase se ye twen ama na wu ansa anase omo wo ho kwan so mebo ne kwadu na nkonya sofo ne hwese wo ba na se ne ehu za wo ba na wote e wo mu se wo ye hwenhwemade wo mepa ai do ye hwenhwemade no o mepa ne nsa kwade na wo mu se wo from fa eno so so no emra we no so betimi a chewara ebra yemfa akwadu mai yo hu ewa amane ne amamro mu se nana etabudwa akosi de gude duru mre bi a fashe bi wo ho nana mfaye ho yenim se bi e be mfi be se aduasan nie eno ma ebi a mfana kura wo be miensa di emre bi du na se mfana no be yenum a se yehu no mpafa afade ne su peja afade ne ayi nyina yo ne sese ayasem ene se enoma na enipa na obedi ade no ebi kura akonwa no hwe ni hu a ede bibi bre no ne ka se mradu se waba se enoma bi ho a se utimi ye ma ede skabre akonwa no se ne ka pasinya ka kura na wato ne da ayi no ho a eda akonwa no ho akonwa dia na mum esese ede di pefi se we baby kura okofa sikade ye se bo san na oji ye na da akonwa no ho da obi kura timi atu hu ache ahine dudu ono aye tu hu ache ndubi ono ma ono ani sika no da ye niam bebre obetna so no unzo onton asase onye hwe nyemum no kwan fa so tutu niam ema development ban no ngasa ne dia oye de ma o man no okay a utimse bi o ayimfi no da gengam no ayimfi so de u siasi baby ana esi dada no a obi na be ka kire o se ayimfi okay tu every one na ko sini baby nso a nso ya kasa woka ene ayi nyina a kire se we ayimfi foforo okay enti sa no ma no na wo ya emi hu se okọ anim ena sa no ma no nso so etia ana wo mpenyaga eno nso so yehu na na o kire se wo ba ye no de na wo de be ka ho se e ba se wo kwa ana se wo wukura mbo a se benya do hene wo ko wukura eno ma no a e fra no inventory no ne obeto ye ne o de ka ho na yi nyina no esese yehu okay se hu sa no ma na ko ba se wo ba ye no amfa hwe anka ho wo so ade ho wan hwe ni ye dia ene na fidie no eyu emra no a wo ka ho asem na be chichiro okay intije na yehwe emra yi a wo hena hyemu kenan ebeboa pa ama nananom bia sebe won enye wadwen se omu pe bibia ye no ebebo mu tuja mejiri se wo frifi ho nko ade a obedwene daate ho ena ofrifi ho a na busuanfo so ebeboa na mara ede se ne be ya enkoba se akonya no ho ne ma no obetu na jeje mu ama ofri so a ne ma be basa ntina se wo ka se ayi sa akonya ne beto ho no ma ade hye no
ene abusuapanyin no ohema enhwe se akonya no beda de da ne sense do onya de hye no oba onwene oman no ho no adwene kuro no ho so de hye de obi a onya de hye de opa betumi aton kuro ni sase nyina owi anu atu kwan hotel ba bi opa atu no enfa no fi se ono a business person oba be enu bisi nti na ase no bo se na nanu bi wo ho no ma saa koni puntuo ne asika no ebi mu kura do mo ade soso a omo de yom nkuro nti ma nante se ma hoho bi saa nti bo se anana no bebre ho a omo ye omo ahemfie ho ne ma bibi de wa bebi wa kwa wodu ani hu na ye hemfa bodi ma hu tepa ma hu dade so aba ma hu kwaso ho nyina ma hu na ma hu dwaben de so ewo TV so me fa mani enhyere ntwam na so ma twam won chan a no wasi district education office ene market nyina o de ato ne maame nti saa ne ma nyina ye nema na nananom bi aye ewo mukrum nti saa ne ma no duru ho a wo hu dade so aba de wo hu una masafa bon so yesi ahemfie kakraka ewo honom kama tepa de duru ho abi hu kwaso se obi hu se fidada na ho ena onso asi fi kese kakraka omunya nwie enso ena udu kwaso na kra na kwa kese ne na nkro ho na na timi ayi kwan fa kwan kro ne fichiri amommo sase e ka omunyina no otu ya mpata momo ama ono so se ompe kwan ketwa ope kwan mu ba ya ka bi amensa na mienu be fa na fa nti wa ya to ho nti eno udu ha kro mo fo hu nti sankro ya mkeke kan nyina bo se omo mu firi ho no ontu ko na nanim se ni na ha me na so kro bo ho no ma aya no a saa sika na wo so de mpuntu omo fa nya hwe kro mo no no obo modin ada bi ohu anu aka nanim asisi aka nanim asisi okọ eye nana wo supanyin ayi wa se hen ho ono so oba ye enche na so school a wo kro mo no bebi no mo je omo nan na nka ho nye papa oba wo si foforo enso nto asase eno wa kire ahemfie peso osi na so nana bi ho ha atena konya so mfie aduonu mfie dunum ontimi ntena da pro ka se ye akwaside ana akude fi so otena ase a e wo se na ka de oba ye no waye onso ni hwe onye hwe ndu ni bibi aka nti on tena ase da bia na ye bize enso na timi be sa na busu afọ okuru ho na se mpempi no sa de no e che se obopo bi ato na bedu ba bi no na asefo obi antimi de ade enam bra wa bebo wa konya no so nti